Maame ma wo akwaaba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Sɛkyi. Abusuafo, owura odi ahenkan ɛna maame bi ama ɛnde ɛwɔ newspaper review so ɛna asɔfofoɔ a wɔgu Ghana ha ɛkeka nkwasi asɛm ma adome wokɔtɔ aba ma NPP a Dr. Bawumia ɛyɛ curse, ɛna kyerɛ sɛ nsɛmu a wɔdi no wɔn ɛkyerɛ sɛ deɛ Nyame ahyira no, yɛmbɔ ne dua. Mmusuo bɔ wo na wokasa tia Mahama amammuo na 2028 woto aba ma NPP a, Awurade ne wo bɛdi. Jesus! Prophet Isaac Owusu Bɛmpa ne di abɔ na ɔbɔeɛ no, mede nsa ne snap ne Florida water mede ayɛ dɛn? Ɛyɛ nokorɛ, woto aba ma NPP a, curse di w'akyi. Ɛyɛ nokorɛ. God bless you. Woto ma MPs ne deɛ a. Deɛ Nyankopɔn ahyira no no, wɔmbɔ ne dua no. Yɛka kyerɛ mo asɔfofoɔ no sɛ Dr. Bawumia ɛna ɔba bɛyɛ Ghana te sɛ yɛfrɛ no sɛ Dubai. Mo de, momfa amammu no ma Dr. Bawumia na monhwɛ mo ani so ade. Montena, mon sit back na monhwɛ how a wɔn si bu amammu. Deɛ moka no de mfa kwan mu, mpo yɛnte ne nnɛ nte no ɔkyena. Odi ahenkan sɛ mobu yɛn dua, yɛn nso yɛbɛbɔ mo dua. Modome yɛn, yɛn nso yɛbɛdome mo. Yɛntie nsɛm a wɔde ɛto dwa. Na sɛ biama wode w'aso ato fam ma mo wɔ social media, mode mo aso ato fam a, wobɛte akyi sɔfoɔ bi sɛ wadome NPP asefoɔ nyinaa. But wei sɛ wo a wobɛkasa tia ɔmampani Mahama ne n'aba no, wo nso madome wo. Kɔnkɔnsa asɔfoɔ nko a hwii ne kotrɛ yam, hwii ne kotrɛ yam. Na even wɔn asɔre no koraa na wɔn da ano no, eti wɔn nyinaa yɛ amanyɔkuo baako ɛma ɛdeɛ bɛ suban no. Yesu yi a wɔde yɛ gya amoa yi, ɛdeɛ bɛ asɛm ni? Yesu sɛ monkɔ wiase amansan nkɔka nsɛmpa, deɛ ɔbɛgye adi no, momma na su ɛnhyɛ Agya, Ɔba ne Honhom Kronkron din mu. Wankasa bɛdome nipa. Ɛdeɛ bɛ na wama dome wo na wadome wo? Wɔhwɛ yɛ, yɛbɛdome mu. Nea Onyame ahyira no, yɛnome no. Mo wodi rough, yɛbɛdome mu bi papapapa asa. Asɔfoɔ bi gye ɔmo. Ɛdeɛ bɛ nkora ni? Asɔm a mo asɔm a yɛ nyame. Ɛna ma dome wei, ɛna ma dome, ɛna ekosi sɛn? Saa asɔfoɔ baako kuta Ɛna ekosi anɔnte sɛn? wɔyere sɛ wɔdome. Wohwɛ na bɔdwe asa ahwɛ awabe deɛ bi a ɔno de dome Ghana na wofi sɛ sɛbi sɛbi. Hwɛ, the two political parties ɛdɔm ekura ɔmo no. Ɛnyɛ Me nsa mebusa na ɔse order from above esi me so ana? Na ɔmo fi sɛ meka sɛ me ho mfa me na ɔmo fi sɛ meboa anaa so ɔmo fi sɛ dabrɛ na ɔ nti ah, baabi a yɛde drip no ahyɛ no, ɛhɔ na ɔmo de handcuff no abɔ na ɔsan de atwa me nsa. Mebusa na ɔse order from above. Ɛnɛ sɛ ɔsu bɛmpa ɛne Hopeson Adorye sɛ ah, ɛne gyina mo yɛ sɔfo saa na ɔmo akyi tuo so etuo so ɔmo bɛsutu. Ɛnɛ sɛ ɔsu bɛmpa ne Hopeson Adorye, ɔmo bɛsutu wɔn. Ahwene Jimmy wei a ɔkɛ ɔn sɛ onim sɛ ɛno sɛ Owusu Bɛmpa ɔyɛ NPP tamfo now. Onim sɛ ɔkɛn Hopeson Adorye ɛyɛ NPP tamfo now, nti wei a ɔkɛn no wafa ɔmo adanseɛ no, ɔmma bɔnten bɛka police ni bɛ na twi to so ɔmbɛsutu Owusu Bɛmpa ne Hopeson Adorye ku no adɛn na ate saa. Nyame bɛtua wo ka o, Nyame bɛtua wo ka. How possible sɛ police ni a onim mmara na wakɔdi wo nkwasiasɛm ne akyew ne yɛde handcuff gu nsa na obi bisa sɛ ade nti na moyɛ no saa, na police ni de tuo gyina Hopeson na ɔsɛ mɛku no? Ah, Hopeson nyɛ menim sɛ ɔyɛ gyimifoɔ baawei a wokɛn ɔtene dɛm a ɔbɛsere. Menim sɛ Hopeson na ɔyɛ ɛtan NPP baasɛm a wokɛn, wɔnim sɛ deɛ wokɛn yɛ ntorɔ. Police ni bɛtwe tuo gyina Hopeson na ɔyɛ so wɔku no ɛne abɔ papo. Ei, ɔwo so bɛmpa ɛnsɛm deɛ woka bi o, wagyi mi o, na police ni twe tuo sɛ na mepakyɛ wo so bɛmpa. Ma menka sɛ menkyerɛ sɛsi a sɛ NPP ka so mbɛku a ɛnnɛ ma memfa wei ɛdi kan ɛhyɛ aseɛ. Hɛ, meka kyerɛ wo nnɛ, ɔwo so bɛmpa, mahu sɛ wosuro NDC, ehu na ɛtɔɔ so, ɛna wosuro sɛ John Mahama bɛyɛ ɔbɔne, ɛnti na wogyimi sɛ agyimi wei nyinaa. Ma menka biribi nkyerɛ wo sɛ John Dramani Mahama sɛ wobɛku a, meka kyerɛ wo nnɛ, even John Dramani Mahama, president of Ghana, so wobɛku na a wobɛku one seconds sɛ na Nana Akufo Addo ɛne Dampare ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛku a, wo ka wo nte ase sɛ wonim a nti wokɔda a sua nyansa na gya gyimi na agyina sɔ dɛm hɔ no. Meka wei ma wasɔre ma nkwaseafoɔ ne mmoa no ɛte wɔsɔ dɛm hɔ no ate aseɛ sɛ na ɔma yɛ ready sɛ ɔmbɛku a, sɛ na NPP sɛ ɔmbɛku a. Ka na wotare haban so ma wɔn. Adɛn ntia? Polisifoɔ na de wo nam no. They can kill you and take report nkɔ sɛ car no akɔnya accident mu a wo side no wawu. Yeah. Biribi nsi. Ɛmi nka nokorɛ nkyerɛ wo. Osu bɛmpa. Na MPP ne ho ta MPP ne ho ɛni ho adwembɔne o. Osu bɛmpa. Ɛyɛ wo kwasia ɛna egye wo dwan. Sɛ MPP fo ka so mbɛku a anaa president of Ghana now so obeku a you don't have anything to say. Obi bie ni hɔ a John Dramani Mahama akye ne nɛ na ɔsɛ ɔbɛmi aku ne na nipa ko wɔ tumi. Obeku no. Obeku no. Polisi kyew sɛsi a no so obeku a obeku. Obeku. Enti wanya wo tɛ didim. Akufo adɔ daworo ma na ne time nti yɛsan gya wo ama wo court case no yɛsan agradaa ankosi baabi a nti gyina hɔ no gyimi. Gyina hɔ. Gyina hɔ no gyimi. Sɛ na MPP foɔ na ɛsi yɛn nku anaa order from above na ɛsi yɛn nku a ana na anka wɔn de handcuff no ɛbɛmia wo fee na wawu na wiase nyinaa ehu sɛ anaa amanfoɔ nyinaa ehu sɛ ɛyɛ order from above nti ɛyɛ ɛyɛ handcuff na emia wɔn a wuyɛ ah kaa ne yɛde wotumi yɛde kɔba no yɛbɛtumi asutu ma wo side no wɔn de kɔpem adeɛ sɛ kaa no akɔnya accident ama wakɔhwɛ wɔn wawu hwan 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 na ebusa polisifoɔ no hwan. Hena na ebetumi de polisifo akɔ kɔɔto? Kaa no anya accident na wawu a, hwan na ebetumi ama yɛakye no? Akyɛ anaawɔtwe mmienu bosome ka wokɔ. Obiara nya ready sɛ obeku. Nobody. Ghana polisifoɔ sɛbi o sɛbi o wɔn nyɛ nkwaseafoɔ saa o. Ghana polisifoɔ nku nipa basabasa saa o. And MPP foɔ ni wo ho time o because of ehu a ɛda wo so ɛne nkwaseasɛm ka kyerɛ John Dramani Mahama nti you think sɛ you think sɛ you think sɛ you think sɛ John Dramani Mahama bɛtumi ayɛ ɔbɔne nti no wogyimi wo ho nyinaa woyaa ma NDC foɔ ahu sɛ wopɛ MP asɛ woyɛ adwuma ma wadwe nyinaa no wadwe nyinaa no woyaa ma NDC foɔ ahu sɛ o o owusu bɛmpa sɛ sɛ deɛ ɔyɛ adwuma ma NDC pa that is your your, your the motive a wode yɛ saa but John Dramani Mahama onku NPP onku ba wankasa wobɛkɔ wo tam abɛn NPP foɔ dɔm dampare ɔmbu bie ni hɔ a ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛku aban tama na Lawrence ɛfrɛ nkurɔfoɔ yɛkɔkye obi a adeɛ bɛkye yɛnte ne nka bio mu no yɛ ana ɛkɔbu sɛ obi ɛmfa ban nni agorɔ nti wode gyimi a why gyimi toa so na gyimi Ade wɔn sɛ order from above. Kwasia.